de anytime say obi no politics anyade uko abeputin tan video no so abon say MPP no bi no e supposed to sorry time ana se me dem fi ye protest bia omo to no na kunu na ma ye ho kunu na ma na re litino ana ma twa bia se musi kunu na okunu nkofo mo bi fu pa e ma na kasa ho se bi otanfo ko wa ya na iti oni asa ni mo nti eno obi shoni na yako awo ho pa ni pa makoma ko otwi ya omo kanka bi shoni na wona Ghana for kase what is good for the goose is also good for the gander because I'm from makoma ko dunsia ina lo nko show ha ya nya peni bia ameka shi ya na sempo no mboko ko sira busia no ma ambusia no shadi etablisi kabimpo akasa mo pampo no ni su obi antima nyasa asori ba akomu yes see abusua bi ho no mu a na bi ye nan bi ye miensa ele wo yes ya nya peni bia sa na antimi anyasa ntino sa akoba no so mo so dia yesi dia na obi an so no su ya na sam ketwa right so very much good morning yanga bibia boko damia dom bibia boko anopai na so anyama ni bi ye ebisu anye okay idea see na all right and ma usen krata dodo na nsemu ya na omode abanti yemfa be 99 bi na fe yemfa eninyina ensi na eni mpanyinfo bi so be nkoma no pay ewo jimede ne so na ya hwede ne so nse mesi konti so fani be shase na fe ya TSM bi akoyani mo okay yemo bibia very special good morning Emra Katakyie 90.9 samede kuwaka tani sensem ana yede ebrelu na mede the hope kuwaka tano ana shase na the hope kuwaka tano ana anopai ode empanyinfo wotwea enada omo ede wimshen ekonya kwanhia ewo oboase akofu no ode omunya emfuni ababeto ha na ohwe krata nanim ha yura omane buama naso eda ha Dr. Edward Kofi omane buama ono ana ohwe Ghana yahuban bonsem so soafo odano no yewra Mutala Mohammed soafo ohwe environment ne so no ono so enfuni edaha ana yewra Dr. Samuel Sapo ono so enfuni edaha na squadron leader Peter Amala ono so enfuni edaha ana Sergeant Ernest Ado ono so enfuni edaha na the whole eba manu se Ghana yo awurumpa na ebi shida na the SCA ama Ghana yakwa awurumpa ana the whole krata no so no ede yewura Kennedy ohene Japan mfuni ababetoa ana yewura kase nano abatu etwam no ya dientia Ghana for eto abatia NPP amayoku no se yewa Dr. Mahmoud Baumia nsam kekani bia okeka kekan no eno ana Ghana for no bi ejina so editu abatia NPP amayoku no na the whole ko wakata no ana sade abase abuso ene bompie so ahemfo no anani omo ka kire amanfo no se masa monte mo emfiri galamse ho sensem ewo ye kunha na ye ahemfo no galamse na ekoso no ye mpekura enti no amanfo mamo mfa mo ho embejijim mamo nyim ho emfiri na mo nyim no emfiri abra asrafo no eba abepamo omo ye galamse no Absuna aha Katakyie 90.9 FM so na we ku wakata aba montin so ene ani mo na sa headlines ahodo on ye blog se be ya onso so obigobi na wakenkan ye na ne maga konkan so edi ama mere to so our supreme newspaper ku wakata no eno na Black Wednesday ya eno enko shaboni ya esi ya no odi atu enim se bo ya wona o fimu ya no odi mo fani enso so ogu ahimse ya
a wo sem pa nya sem ketwa na afi so so aboso anasa aboso bompie so se na emini asika ya no omo ebo politician asempo no amanofo kokko se omo sa ase de omo twa omo efiri ho sanso ana koka HSA LPP mu ko no chairmanship no teacher for ko no in fact obe gina mu dey enti no bia obe odinam se dia ono koka na adwen se ono men horno ni bakobwa chairmanship position wo gina mu dey ya na sem ketwa sanso na minority uko emeshe de fie on ma don kuma na wo so emoni anasempo no sebi we su ewufo ya wunya lord na sempo helicopter obimushin enko hia no obi esu no pa no nyina se obi tinchi abaka se bi NDC for enya na so no mo ministers esanso MPs edema mo nyina no anya NDC mu ko no enko sa eneti akwe so no yera na dan ko akufo and so HSA national days John Domani Mahama about 3 days money woman in fact immense power and so supreme newspaper go akata and so everybody journals the daily graphic na yade to so na the daily graphic ani over kata nanim wa or the empanyifo nwotwi a enanu adano omo ekunya omo kwanhyewu ya ewo obuase no emfuni na aba betoto ha ana the daily graphic eba mane say Ghana yewa papa tragedy pa my Ghana enye maybe say ACBM and the daily graphic ene asem a wode eba ye no anano pa no I was saying to us the chronicle ko wakata na no ana uha duma yiwa omaneboma ya wono swafa na we hamba boso pacho we film enya fofo aka na ni foni eda no si a woni mi no mani semi paso we di ewi anya sem kitwa kra aba huye pa sa ene tie sanso ana okopie no ewo friend bibidi ada na se krubi di ada eho ana ube empinfo bi mu abanka chipeni owo no eni manufo bi mu abu kotudwe epa ohempon achew awusia agenti eno bopo ohempon achew bo bodi ase obunya ko wakata no katafa atoso emenu eni mensa no wodo hu die tia mo epa chew no ewo no enya asem kitwa kra na wose mark masterpieces we no go osu government maternity home ni nyina se osu ayasabia no aban ayasabia no kama se no ansensem no anase pono ona brabo no ekofom meche hospital ayasabia no when say the tibian above from Tiama Kubi asore akwakoye omwa chronicle ko wakrata no enso edini na abeto emonteso the metro lens na yade to aso na ena no pa metro lens na ode yewa wanya ne ba bi ko Dr. Edward Omaneboama enfuni na ode abeto ahanum ode ato front page ni kama na asema ya na metro lens ni asema ono otweto ne krata nanim ha ne se ukuada bone ana metro lens ene anopai oka Daily Democrats ko wakata ndi sorry no ko a na de betudwa wode wo mo film enfoni na atoni fefe ana watwe asie side news enya sam kitwa kra ana watwe se all flags fly at half mast just BBC sia ya na ya franka wo Ghana hanu sino franka na bobu mu ya sanya mani bedu dade no emfimfin na obi a wonu mu so ma na so ben wo die ewo amanyesem no obeti ase ohu bia no obeti ase se oman no yesu owufo anasempo no ye woyim we the Daily Democrat the daily guide ana yade to aso Katakyie 90.9 ko wakata mu sensem ana wasugusu awuti na ene daily guide ana pay nsema wode bae no ene watche daily guide no enim ha Black Wednesday ana wode sa empanifo enwotwe a enne abdai omukohia wo ya ewo obuase no ode omufu omunyina mfuni abatoa te said medika bubo so no yewa Dr. Edward Kofi Omaneboama soafo a ono anada ahobambo ho nsem so
ana yewura Mutala Mohammed ono na yemra shi begani ama Tamale Central ono aso ana yesua soafo edema environment no so eka ho bi ana squadron leader Peter Amala ono so Anthony Edaha Dr. Samuel Sapon NDC amayuku no chairman no Abedechi ono ana ye ema NDC amayuku no ono so funi Edaha ana yewura Sergeant NS Ado ono so efuni Edaha ana yewura Samuel Abuaje kaneno ojina mu ma NDC amayuku no ayo Obuasi East say anka Obuasi East for onye no wa na nkonkon na she bedwam ono so efuni Edaha enti anopai kuwakata no emse enu ansa asema esi yaya wo oman mu ho nsensem na ana mo ebo ho amane na aboso ene bompie so ahemfo no ana ekoso ate amayefo no warning say omuwe pa no mo enidi antrahye efise oba aboso a eye Wasa West District no omo de omo ahemfofo no omo ntra ho ema amayefo no metutu ofoma gudie no bahad sa enti no omo de fa daily guide abo Ghana amai nyina maniese sa ne ma omo soso ewo omo mpatem ho na daily guide na ni osade Charles ni ama Dubona ta freno Shatawali mfuni na odi abetua na Shatawali na woka kire iruku yura rumo acha eda no se ono Shatawali onye criminal kano otoy $150,000 ana otoy kano no so obi awie so ala mugini ni de ma yewura rumo acha ma onye na abi se ka no nzubi obaji atwibi onde wato no so de na wato enti no nyameba na enano pai ku wanka ta mu nsensem na ahodo na baaye no ene aha ana yeso yedi ebisi na ku wakata no yese na msumi yese na wudisi yese yefo na menyefo na wa yese ana msumi me fo no medi yesi amsia asa aka wo no me kra the daily graphic no nko story ade mu daily graphic me dey buy daily guide buy me the daily graphic buy ana me dey the metro lens also buy I can't see the over the campaign or the NPP General Secretary you GFK ni mfuyi abetua ama ene GFK ana o kase enya sempa ne si ekra omo NPP amayoko no omaye devastated pa chese enya agro ana African Union omo chairman no on His Excellency Jao Goncalves Lorenco Angola for president no odini mfonyi so abetua no so kase debi asema esi emra no nyina edi abeho Ghana onso esuma epipa ma chese the campaigner I know asem ana the campaigner so the buy. Okay right madam wasepa anopay ewo ehonumuna yenso aso na yenye adwuma no pay Katakyie 90.9 FM ewo amansan de reno so yeguso ayeye adwuma na quickly no mame fa onko afere community hospital emra na afemi ba ye de FM hudwumadie no enso ebeba abesomo anopay ewo efia sei na afedi akabia timi atwa so kama ewo ehono me pacho anopay se wutie yen na se umpom edodo so wapom no enema nsisi so yie emfa emma wo a mepacho aferi community hospital ena make am for media ma anopay ye yedwuma yedie no simple
yɛse yɛhwehwɛ wo nipadua nim na yare a ɛhaw ɛne yare a ɛtete wo ne nyina yɛyɛ ho adwuma na nam sɛ yɛboa ama umpom watumi anya apɔmuden na watumi wo atumi atɔ wo nti ɛno nti na yɛyɛ baayɛ mepakyɛ yɛse yɛwɔ special hospital ɛyɛ the eye clinic yɛwɔ bi wɔ hɔ antenatal clinic mepakyɛ sɛ ɛyɛ the ear clinic nose clinic skin and also the throat ni nyinaa yɛwɔ specialist ɛnso ɛwɔ hɔ no mu a yɛbɛboa wo na afei yɛama ɔmo nso atumi ahyɛw na bibia atumi akɔso kama pa ɛno ɛyɛ Afɛri community hospital mepakyɛw yɛse ɔbaa wawoɔ ɛne emu nsɛnsɛm no nneɛma ntumi nkɔ yie sɛbe wonyin sɛ yɛ na asɛe nneɛma nka yɛ kaka ho nyinaa no mepakyɛw ntumi ma wawoɔ no ɛho nsɛm no nkɔ yie ɔbaa wontumi nyinsɛn so ho obu ɔkora mpo nso a ɔbɛnyem ayɛ ama ɔbaa bɛwo naa no na asɛm asi na nyinsɛn no atumi asɛe Afɛri community hospital ɛna yɛ kanfo de ama wa no pɛi sɛ brana yɛnhwɛw yɛwɔ special doctor a your friend said the gynecologist ɔno ɛna ɔhyɛ ɛyɛ ɛmaa wɔn ne mu nsɛnsɛm ne nyinaa yɛ Afɛri community hospital pɛ ɛna wobɛtumi ɛnya bi na ne nyinaa ne sɛ yɛn ne monitor from day 1 kopim 9 months no a wobɛtumi awo na bibia atumi akɔ so paa afei yare nka ya mbɔbɔ so ne nyinaa no so yɛwɔ the special doctors a ɔmo na hwɛ saa yare no wani yɛwɔ doctor a ɔhwɛ ɔse yɛwɔ doctor a ɔhwɛ nipakyɛ ɔhwene yɛwɔ doctor a ɔhwɛ any part of your body no yɛwɔ special doctors a ɔmo ɛna ɛhwɛ ɛma bibia so atumi ɛkɔ so kama ɛno yɛ Afɛri community hospital nipakyɛ mpofrɛ mu sɛ ho akɔhia sɛ sɛ yɛ surgery bi ma wa fabra na yɛnyɛ wo why yɛn ne ɛbɛyɛ wo surgery a sɛbio ɛnkɔfa akyire nsɛnsɛm bia ɛmfa ɛmmerɛ wo onkoa na wo fie daa meka na yare bi akyekyere mpofrɛ mu a mepakyɛw wo de no ansa obɛfrɛ ye numbers no ye bema ambulance aba no abɛfa wo every efie ne de waba hospital ho na afei yahwɛ na bibia so atumi akɔ so number no yɛ 0240 176502 0240 1765 and 02 ɛno yɛ Afɛri community hospital oba yɛbɛboa anɔpɛ madika ka sɛ mɛma wo a wo tie so afrɛ de aba so na nsɛm a ɛkɔ so wɔ man no mu nyinaa no wode yɛ akɔ nsɛm ɛba no na afei deɛ wo nso wo a bɛka no na wo nso watumi aka tewtew ne yɛkɔ yɛnim nti twerɛ number no 0594 21 28 23 0594 21 28 and 23 and also so ɛho nsɛm ɛno no nti ɛbrɛpɛma mu afrɛ aba so na afei nso ode onsɛm no atumi ɛde aba yɛn nyinaa yɛ mo ne enti yɛbɛyɛ ne saa na bibia atumi akɔ so kama pa enti right anɔpɛ so yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne ɔpani baako atwetwe nkɔmmɔ na yɛfiri ɔno mu a yɛde ɛfa me ho ɛyɛ segment no so betimi abrɛw na bibia atumi ayɛ fine anɔpɛ paa woyɛ live na afei na wode wɔ fidie no ato ha sɛ yɛha ɛyɛ Katakyie 90.9 FM yɛyɛ live ɛwɔ YouTube no ɛso YouTube no so no ɛyɛ KatakyieFM TV mepakyɛ woba na wa subscribe na afei wa share ɛso atumi ɛde ama yɛn na bibia atumi ayɛ fine paa kama ɛwɔ ɛhɔnom na yɛatumi akɔ yɛde mpakyɛ woba YouTube no so a share so ho wo share no na afoforo so ɛhu deɛ ɛkɔ so na afei ni nyina so atumi akɔ so kama paa ɛwɔ hɔnom eti yɛbɛkɔ ahoma no so adɔpɛ na yɛne ɔpani baako atumi atwetwe nkɔmmɔ Daniel Awingura in charge of security ɛne emu nsɛnsɛm bi adeɛ pani wabe mu yie paa ɛwɔ ɔman yi mu a yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ afa oyina esi yɛ nsɛnsɛm hu mira ɔte nka no pɛ mu akyi ba KatakyieFM so na bibi abɔkɔ deɛ na me adom wo mu yɛmɔbɔ okay anɔpɛ deɛ oyina ɛto ɔman ne ɛnra ja ɛfa security ne ho nsɛnsɛm no ne ade deɛ mu adesua no wabene mu yie paa pɛ sɛ yɛtwe nkɔmmɔ kakra no pɛ ne yɛhwɛ sɛdeɛ ho nsɛm titi ɛdi kakra nsɛm yi nyinaa no ɛfiri nnura de bɛsi saa mmerɛ yi nsɛm yi yɛbambɔ ho nsɛm yɛ mpanimfoɔ a wɔyɛ involved wo initial comment yɛ sɛn
show what here for now. Medical Abusia or more. Actually, on my decision, and I have not gonna phone you now. See, I didn't see that. Now, one thing is, as in we're not quite as in here. The church, you know, they're looking at it not ever. And yes, I wish the way case Mississippi, and the reporter, a big campaign say, playing a crowd was even mentioned near the answer it. But looking at security aspects now, those people that was even the plane itself is a military plane, right? Okay. And plane, a military plane there. I don't think we can talk security without military. Secondly, Minister of Defense Minister, National Security Coordinator, Deputy National Security Coordinator. Yeah, also security personnel. Okay. The security aspect, the security wise, I will classify this as any unfortunate incident because anything you cannot, any research about security will be a yes certain. There is a way. Accident and Kasakyie is not only something that we just would make provisions for. Yeah, fine, there we are, but we don't hope to see. But we have because you need the security. Accident is perceived or no accident there. No security, they do accident. But as you said, if there was something that caused the accident, any related to security, that's the most important thing. Yeah. And as we speak, I think that the right communicator on the military developer, government developer on the state of the machine, and how it was the efficiency, and a better trigger, and a better cause, security analyst, and efficiency, security wise, there was problem, another that caused the accident. Matter what I said. Because accident, unforeseen circumstance, irrespective of how you prepared, you can only minimize your risk, but you cannot always write it off. Which may reduce, about with careful looks and other information, but you cannot just write it off. What do you mean? Because and a plane at a corner. No. Fine. You can security. I will say, okay. Maybe our corner. When you fly to this level, you go beyond idea. But looking at how it's going, women such that it descend about. Was it something that caused? I think you don't know. It's not the trainer. Yeah, waiting for these things are about on the machine, the efficiency, and how they prepared towards that journey. How, if they were not this year flying, was it the place and it's all flight and I want to know now? Like those kind of things, when you get to that, that is where we can sit down and see it. But so far, I was there, I'm always down, but like me, down cry because a shock. We have not even seen it before. It is security media. Right. Sans ba every enrano. Enkrofo bebre ho nsem sa plane anase aircraft atisei no sa ebetumi enya nkwanhia enipa enka ye hwe kwan senka omo behwere omo enkwa no enye saa nipa no na na wo aircraft nim ebinim kakeka se enipa ye senka efa no edoso chen saa nipa 8 no as obi a wosua de waje ntete ewo ye fence of mine security ni mu nsensem mu no unso hu ne sen saa na tie no passengers say fano it's a change the affair say the fire no na eni senke fa that number ebinim say akosora 5 6
but then we 8 na che say e fabro the necessary fa enti binum kura susu se kopem se military no de yibeba ne binum kura susu se eno no so betumi aka ho bi overload sem ne ade no betumi akose bi wo hye plane no ne tibia no ene nipa dodo ese fa load and necessary efa no wo ka ho de. Okay, that is another aspect of preparation. You get it? Preparation, no, and also other aspects. As to say, that I don't go the street. Yeah. Because the issue is that we have to dive into it when we have an available facts. I don't want to enter there, but so on the back now. The way I said playing a fan, it is more than that. It's a question to scrutiny. When you present what is it that, or why, what is the guarantee? Then or who business need then or which answer? A man number, bros number, and I say a fan, or as a car as a fan, 4 passengers now for 5. We all know there's a risk. You get it? A risk, you know. Say a time. A risk. You cannot say it's not a risk. But when the and just saying is no. But I am not saying now the transfer. But what does it? Because be so we a good doctor. Yeah. Before I gonna be a good doctor, I can't say we a good doctor. And so when you a patient and Yaria or Yari, and a dry right through. But what I say? Yeah. And she said, some informations are all the analysis, and informations no. When the actual facts, now they all can't see here. At the end of the day, no, you will end up one confused one, you will end up maybe doing something else. But what I say? And I'm a see any day. As a man in a say the say the military no the ban. What all these things every human and a fan what comment are you and what criticisms and we have to criticize them, whatever we have to say. Yeah. But the unfortunate aspect is that whatever we will say will not bring the life back. Okay. So it will be mistake. And I think we are by in fact for the CB. And you know, a quiet Manchester. I'm telling you know. Right. And now the papa cry. Alright, meja wa mawako, but then on my ye bambono, e can be biche na. Fi se empanifo ati sei enyina no babua ewo helicopter ba akumu state ministers and for that matter no omo ekeka ho kra mpo former MP, former deputy chairman and ye security guys ya omo ka ho ne ade nyina no eye dan ye tumi bua ye nyina ya no sa e de 2 state ministers ye bua omo mienu ano sa enanti bom eye adwuma sa na ne kwan ya no ana ye mfa ne so ye ne na aba oman no ni security ne ye leader ho e ho nsem na ete sen e wo sa side. Okay, in the context of a reasonable mind, you know, and speaking well, about that, we just hope, and I hope it's a BNC, but and yet a good sign. The truth is, I have to see a phone in our procar. So, the bomb by the doctor could not say a lua. Nothing in which you can go. They are sharing and I'm a what? Yeah. It's not necessary to combine state ministers too at a go. Okay. It's not necessary. Because you see, and or you say you see, but the back one and around a chance that you know, and I'm a what? Yeah. It will be anywhere and say, but
say a yawn a papa for a yawn a change to we saw how we saw how we saw a baku the Indian saw you know, but I find 8 minutes is that okay? Nipana or tip a year anymore now or their corners on. Honestly, it's very important. Honestly, like I just say, it's a lot. Not 2 ministers as a good year, security-wise, it's not yet advisable. The entire maybe so when he said, "So share and send me more PPA and crata be more PPA." Nesenka, you were other penning phobia, Senka almost join it. South Flighty. Yate Honorable Muntakadi, and even the president himself. So, Nentinka, Yabayama president, and these big state ministers, ya Kamunina gu helicopter baku say Omunina unko Wabra, yenim se Bribia betumi esi. Mona moment security won't send some Yamusia Muadi and Yadiade. Enti Yesuadi everywhere mu. And I say still now no money no try and see say bet me afar and you see say you will combine that. I think it's moving forward now. This measures we have to and now we know yeah and then you get the thing in the studio a pretty one the conforce on the program in your party sometimes in their car and some in plane Omoko you say Omoko program you are having and there say we have to play they are all going at the same time. These two I think they're going forward. We have to look at it because security-wise, when you analyze anything, you add the risk. The risk set this thing. We just hope, but we add the risk. But no. As to say, you have to combine it. As I said, say what it will cost us now. I don't know measures now. Yeah, they reducing. That's what I say. Yeah. To say the interior, defense, national security, president, 2 MPs, 1 president. Right. Honorable Araho, even I Kafra, but that's your pay. Okay. I was here, Honorable Daniel Awingra, and I don't know, Erchin Komono, ya pom day specifically on our security onimde mupa nti odende sa asem ya twe madwene si yura ba miabra or be pre no ye on my vice president okay no that so tia kunwa so na ukaya o kona probo bia omo e support no Mekane say almost about 1/4 of them the then majority. No munyina ne nam. Omunyina te bas krum baako. Na vice president ka ho. No munyina nam. Sansem we na etwetwe sansem ni nyina beba metirim say so. Se nipa no okọ baabi. Na se pani bi ho no mu a otuka pe omo bedi na chinyi obi aso betu omuka. But yeah, be sad in penifone si wa horo mo. Say convoy tin no the nam. I think say fa biya na yo. We the site say bebo ye be hwere penifo dodo we at a goal here. Say nkomu nyina ko 1 by 1. Na convoy na free ha kokan ye ndi kura. Enka me fi say ye. Na fu ansam na your man sika but ye chen say ye be hwere penifo ati say. So your instance ometima konsa na ye other instance omuntimi konsa. E bi ti say program utu free akra babo ase na munyina. Yeah.
Odiasa, I don't think any part to be able to for play Makumako. Make sure say, so say, yeah, combine two state ministers, and for that matter, other prominent people at the same time. That is what I'm talking about. Say, Nipan Nimsa BB service. As I wouldn't be money to make us use a year in common. I mean, Busan say, the security who has some, so I say, must we combine all these key people at the same time? Sir, very bad. What would you make? Very bad. Because nyanya mini di ye ho for fear enka president na ankasa so meka minister for your friend say interior honorable Muntaka what you say and we acting security minister yes esa ka ho enti nkono so beka ho a definitely ko oh yes enka about 4 mechanism ministries at go nkomo ho aka the security minister ministry, the interior ministry, the defense ministry, and the environment ministry. What ya? No so kaho, but ono no kra de so di kan. Ono de fa fam di kan. So what ya say? Yes, na ade ba kon so asase nipa ye fa story we e de esuahunu ne se nipa bia ho hia. Asem we si ye no ye kuafo ne laymen a omo ewo kuro no na bebo amane. Yeah. You understand? You know, sometimes ayana toda so so nipa bia so so hu hia ba ye no mo complain pa say ya motimo kompo e mu ni ade na se mu hu ya ye bu mo krampo na mu nyi muti kra ne hu se mu na mu nie nso asem we si ye no ye ne ye frɛ bo amane ansa na wa ko hene o mu nyina wo mote ahu se bibi se tama police for ne soldiers ebedru ho no na bi kra na anko mutimi save o ma victims na ko mu save o ma ansa na mo kra no mo ba bedu you know nipa bia me kai se ko primary na JHS yesu e bibi se every worker is important. Okay. You know, no so sa eboapa. Right. Yan ko afa me hono so ntentem na je homo no yan fa nto abontia no pay. Basically it's about friend say the plane crash any matters, some matters and issues arising and pay. Oda ne fa koi na yen to yenim. Me amira say aha Katakyie 90.9 FM. Mo we yon komodi ne ade a obi kan chero say your body language ni bibia asasa bibia ba fom enipa ra huye papa na ode hye emfiri mu da na anhwa bibise no enye wawerɛ ho ye de ye hu bi me no kasa me machiri bakra no tu kwan a Libya wo ko Italy ensuom no ne ba nyina akɔtɔe enti enim sa ne ma nyina na awerɛ ho na metu fo se wo ma mo de politics no wo mu enya na mmoa sanse kyene bi no wanhwa na ba be wura wo so abusuom e ba sa wani enye abusua me hyase ene eye de question esi eniti ama stories a me de banyina me de agu nchen me pese ye di eye sa story we ho enkomo emu de wo so betima fa na wo de atu ho fo no e beboa na wo de abobra na ne ma konkan so e de ama me hyase a ye wo ha ana asofo bi no mo se nipa boni ne me hu ni papa asofo bi no mo e hyase se wo mo e de eye ensem bi eba monten so wo mo de prophecy eba ni nyina e kire me kai se na eye process ahina wo no okọ IGP dampare kura de abetu dwa pense na wo bia an shesa ana say one prophesy over anything ana say doom e wo Ghana ha na so we de asofo bi no e prophesy so BBC e ba be si e ma ya amfa ne serious e ba no sa no e ma ye nyina ye hu say e ampa nyankopon ni pa bi no mo ho a wo mo e papa e wo man mu enti no abusua e ya no aba Katakyie FM TV ya no e YouTube e ho no na aba be hwe wo bra ye de eye emfoni no any videos ahodo no so e de egu on minim se Mugabe e wo eye asofo no de ba ko a nanka on me kotie kakra na me de aka no so e de asoso wa bra asofo bi no mom e prophesy se bibi say e ba be si na so Ghana fo ya mfa anyasem enti no ebi ho ananka yakwa kotie e de aba ye ba ne de aka so aso. There is going to be a plane crash in Ghana. The first time in the history of Ghana. Last week. Yes. I am calling on all men of God. Ali, there is going to be a plane crash in Ghana. The first time in the history of Ghana. Last week. Yes. I am calling on all men of God. I am calling on everybody. Say a conditional message so we can do something about it.
na me kwama wo de ntimi nyanti na man hye me dem ama babonten sere dodo mpae. Ali, there is going to be a plane crash in Ghana. The first time in the history of Ghana. There is going to be a plane crash Kumasi to Accra or Accra to Kumasi. That route, no. So 29th July until 29th of July 2025. If prayer is not being made, last week, the last week of April, no, and one full play from Wednesday, Thursday, Friday of last week. They will testify to what I am saying. Ali, last week I read the favor. And yes, sir. Ali, there is great. I Katakyie 90.9 FM. So, and I was so good with you anyway. I have from Hosajiment. I did bro. Our morning show, no so Monday to Friday. And Opedia. Now, Mr. Osania, Yamini Padu do our property deep for good one. Wamoka and some FSA. I deal with a baby. Now, so young finance, and be an amabo media chawa, was so what you or call Aberfoot and videos or the KFM TV will be maybe oh. Now, Mibusa said, I deal with a BSC payana. Now, a BSC payan, yes, you are the bay and a farm. Yaman still, a BSC ama adishe, Ashu Moka Yaye. The Pacho Yabako 2nd June 2012. ABC, Wabra say Allied Air Boeing B727. The Pacho said play. Ehwo ewo enkran wabra passengers ahodwa no mumu woma omunya omutididi mu nipa be nan emudumi enu de womo ehwere mo kwa ya nsua bibia mfiri mu on the 5th of June 2000 me patro Ghana Airlink Fokker F27 na 52 passengers ene na ewom obi emu de na so nipa nson ena womo prepare de mo de pa wabra ABC say ya sanso 24th April 1969 ewo takrade me pacho bia e ben takrade enipa mako be 33 ena na ete eye plane mu ya obi awu de nanso so ebi so April 13 December 2010 eye yewu akofo wono so ne jet efri ha ezo so eko lande by force land yibi ewo Libya ekakra bi enka yewu akofo sebi wono so enka wo free mu na nado on the 30th of September 2018 enso so enyane de mo hye no so enfama me wono so enyane de wabra na woko UN General Assembly ewo New York wono so sa by force landing bam ema nyankopon ena eje na no kra de Washington DC we se ho ho ena plane no emanu mu so be 30 minutes time pepe ena wono so de ne esi ya nyankopon ena eje no kwa enso so edemaye afen so no vice president Satan na Ira John Dramani Mahama yes me December 2010 wono ena abedi pele ena afen so no Alhaji Abu Asoma Banda wo mo so na wo mo ko program sa wo mo so de eko jam ho no ma nyakopon eboa wo mo ewo eye Burkina Faso ni Libya ntem ho no mo baabi na afen so ne kwakwa no eye on the 9th of May 2001 me pacho enyasem ketwa kora BCC ya mejesem se me bobo so nanu ya ubepiem ewo eye apatrapa 11th July 2015 yewu John Dramani Mahama samote ya odi asamba wote sasa mu John Dramani Mahama Ali there is going to be a one ne yere we good yes ewa apatrapa ya nyame nko a ne oba besia ne etwipire no Mahama si foma na ochia no say mo nyame sha why ade watch say o mo twipire no mo ntete pa nyame nko anko ne yiri no ewu ewo eya patrapa harum ya and 2015 ya ede ne esua ede fa ho awe hu pa ne ntino mesa so kai eno asem ne sia no makai eye 9th May disaster I see wo eye Accra Sports Stadium eno so na ewu kwada sa ya eye ewu kwada tuntum de ye hu bebre ewo eye omanyimu na me kire eye Air Force ahodo ya even president o mapanyina obi a efa mu ni titrum ene eye wo ma wo mu ababa na se ya na me de ba ababesi ana anu ya ne esi ye no modawro ma amanfo ete ho empentin kwa no me de ba ababesi ho no na ni nyina no se eye program me se me de ehun picture eto eye no so yes eto oba Aberfoot interview so KatakyieFM TV a obo ho eye ni nyina e ho no na program bi ekoso program bi koso ewo eye oboase ya program no eye good company na say good ho adwuma ena omo air launch me kire the launching of responsible cooperative mining and skills development program ya
wɔn ɛbɛfa amanfoɔ no mu afa ntetie mu sɛdeɛ kwan bɛfa so a wɔn bɛyi agudie fam agudie na wɔn nsɛɛ yɛn nsaase no ɛna wɔn yɛyɛ ɛno koraa no wɔn yɛyɛ no wɔn de ɛyɛ John Dramani Mahama Ghana mampanin mfoni ɛto so ɛna afei nso so no wɔn de ɛyɛ Honorable Emmanuel Ama Kofiboa nso so mfoni ɛto so yɛ a wɔn ɛyɛ abansoafo a wɔhwɛ ɛyɛ fam agudie nso nsɛm so wɔn de wɔn so ɛto so ɛda YouTube ne so saa program no mo ɛna da YouTube wɔ saa program wei dɛɛfoɔ wei ɛna akɔfa saa nsɛm wei nyinaa ɛde aba na mepatwa ɛba saa no John Dramani Mahama program bi saa bɛbɔ mu a na ɛsɛ sɛ ɔkɔ ɛyɛ gɔmɔ afɛtɛ kɔkɔ program nti ɛba saa no na ɛsɛ sɛ wogyae ɛyɛ ɛboase deɛ no na wɔde ɛma nipa foforɔ kɔ na ɔno so kɔ ɛyɛ gɔmɔ afɛtɛ hɔ nom ɛno ɛna wɔfrɛ ɛyɛ defense minister abansoafoɔ a wɔhwɛ yɛ ahobanbɔ nsɛm so no wɔfrɛ no ɛma wɔne ɛyɛ afoforɔ bi no mo nso so ɛkɔ program na mepɛ sɛ mo waste time pii no wɔfrɛ wɔn a ɛgya wɔn ɛfrɛfrɛ wɔn ho na ɛno a wɔn fo ɛyɛ helicopter no anɔpa nɔnkono na wɔn fo yɛ na helicopter no ne din no ɛyɛ Z9 na so odi asɛmpa koraa na wɔbɔ ne din mo Z9 anaasɛ Z9 na wɔn fo yɛ a wɔn kɔ akakra bi sɛ wɔn aduru ɛyɛ ɔboase no nyamea no mu nokure ni ɛna ɛyɛ sɛ fort na ba yi sɛ debe yi na wɔn ɛwɔ ɛyɛ sikaman ɛhɔ nom no ɛkyerɛ sɛ edu baabi no wɔn sɛ helicopter abɔ fam kakra obi wɔ n'afuom na wɔn sɛ helicopter abɔ fam na ebi mu kura ebusa sɛ kofi wɔn bɛbɔ mbɔ yɛ ana ɛne ade nti wɔn de nam mu saa no na sɛ na ɛyɛ fort ɛna na ɛbɛ mu a ɛyɛ pilot no wɔn ɔpɛ baabi ɛde alande a na onya na ɛnum sikaman forest yɛ ɛno ɛwɔ ɛyɛ adanse district wɔn hɔ nom no Ashanti region ha yɛ a ɛna ɛyɛ onua na wotwi ɛyɛ helicopter no twii wɔde ekonu ɛyɛ forest no mu na adeɛ baako a ɛha adwene no sɛ ɛba saa no wɔde kɔ wusu ɛyɛ dua kɛseɛ pa atimadua kɛseɛ pa wɔde kɔ wusu no ɛma ɛbuo mu no ɛna ɛsan so ɛto no ɛde no ɛkɔ bɔ abotan kɛseɛ bi a na ɛwɔ hɔ no ma afei egya ɛtɔ mu na ahyɛseɛ no a plane no ɛkɔ no wiase deɛ na ebesi na wɔn ɛwɔ term bi ɛwɔ saa aviation center wusadeɛ deɛ wɔn wɔ term bi wɔ hɔ no ma wɔn fɛ no off the road ɛkyerɛ sɛ mmerɛ helicopter no ɛkɔɛ no machines ahodoɔ anaasɛ abɛɛfo tentamfidie na wɔn de ɛfolo ɛyɛ machine no wɔn mu sɛ ɛyerae wɔn de tracking no sɛdeɛ biribiara ɛnyɛ no na afei helicopter no ayera ɛwɔ ɛyi machine wiem yɛwu wɔn sɛ off the road afei no wɔn ahyɛ ase ɛfrɛfrɛ yie helicopter na ayera o ɛba saa na ɛne yɛtumi yera ma nipa no koraa wɔn nti wɔn nka biem ɛne ade nti off the road yi ɛna yɛkɔhu sɛ afei sɛ machine no sɛ ne producer akɔ jam hɔ ama nipa mako ɛnwɔtwe ɛna afiri mu na nipa nwɔtwe yɛ a wɔn mu afiri mu no ɛyɛ Dr. Edward Omane Ebuama ɛyɛ Minister of Defence sɛ mɛsi aboama ne yɛ no ɛna ɛyɛ Alhaji Dr. Ibrahim Mutala nso ɛyɛ Minister of Environment Alhaji Muniru ne nyinaa da so mo ɔmo na da so fɛfɛɛfɛ no Alhaji Muniru Muhammad nso ɛyɛ Acting Deputy National Security Coordinator Dr. Samuel Sapon ɛyɛ Vice Chairman NDC amanyɔkuo no na ɔmo kyerɛ sɛ ɛnka ne koraa na ɔyɛ Regional Minister ɛwɔ Ashanti region ha wɔn nso wɔkɔ Mr. Samuel Aboagye nso ɛyɛ former parliamentary candidate ɛwɔ ɔboase wɔn na abere kakra atwa mu no na nka wɔpɛ ɛyɛ mmarahyɛ bɛdefie kɔnua no bi ɛwɔ ɛyɛ ɔboase wɔn Samuel Amino kɛse wɔn ɛna ɛyɛ deputy coordinator of NADMU wɔn ɛna ɛyɛ deputy coordinator of NADMU kyerɛ wɔn a wɔn yɛ atɔyerɛ nkyɛn aboafoɔ asɛm yi wɔn odi mu ɔkɔtene paa yɛ a ɛna asɛm ketewa squadron leader Peter Bafemi Anala wɔn nso so ɛyɛ srani a na wɔka wɔn bi ɛna afei nso flying officer twem ampadu wɔn ɛna na etwi ɛyɛ helicopter no sergeant Ernest Ado wɔn nso ɛyɛ srani a na wɔka ho a wɔde wɔn nyinaa ɛkɔ na esi yɛ no ntɛm paa ɛna ɛyɛ Ghana Armed Forces for ɛde krataa ɛba abɔntene wɔn de krataa ɛba abɔntene yɛ a wɔn ɛkyɛ sɛ ɛyɛ no korɛ nsɛm no a yɛ teteɛ no asi na wɔn nkurɔfoɔ no nyinaa obiara ni hɔ a wɔyɛ yi obiara ahyɛ dwere bɛɛ yɛ a krataa no so no dodoɔ na ɛnyɛ bi a wɔn kan yɛ a afei wɔn mu sɛ deɛ bi afei deɛ bɛsi asi bi afei deɛ bi ne yɛ twɛn because yɛnim sɛ wɔn deɛ ebi a na wɔn nim deɛ wɔn yɛ nti ne yɛ twɛn sɛ aban na kasa nso so ɛde ɛne deɛ ɛbɛba na enum no ɛna yɛhu sɛ ɛyɛ videos ɛhyɛ aseɛ ɛnenam ɛyɛ mmɔntene so na Mugabe ayɛ krado a videos ɛnenam mmɔntene so na ɛsɛ sɛ yɛkɔbu sɛ ekuromɔfoɔ wɔ nwura mu sɛ yɛ no korɛ sɛ biribi sɛ asi na ɛyɛ dɛn
ɛne ade enti yɛnya eyewitness ɔbaa baako ɛna bɛrima baako nso Katakye FM sɛntwerɛfo yi kopi hɔ yɛne ɔmo ɛbɔ nkɔmmɔ enti no tiawa moma yɛnkɔtie wɔ mo mmra okɔɛ no dɛn na ho yi mede no kɔ ho yɛ no ɛmɛma mede yɛakye dwura bɛyi na bɛfie ɛnyɛma wɔ mu nyinaa mobɛdi asɛn na motie ne sɛn yɛndeɛ na mewɔ afuom ɛna mehu sɛ mframa yi kɔnɔbɛkyɛ mehu sɛ ɛkyɛ bɛrima hwɛ mframa yi na ɛbɔne sɛ plane no ɛbɔ si anaa ɛti yɛsi kɔma na de kum ɛti ɛbaa me woa makɔkyɛ mpapa sɛ papa mesɛ nkɔɛ no ɔse kwan na mesemɛkɔ na mefa abɔnten na menam kakra mekɔhu yɛ no di ɛmfat ɛmu ɔya nti wodu onibu nipa bɛyɛ sɛ na ho medeɛ anipa deɛ bɛyɛ sɛ nsia deɛ alright abusiafoɔ ɛno no abaa ɛno nso ɛdeɛ no sɛ bɛrima no ɛdeɛ no ɛwɔ hɔ a nanka yɛtie kakra because mede story no ɛkɔgu ano no sɛ nyɛ kra do deɛ a nanka matoa so yɛsɔre na ɔpane kuafoɔ yɛkɔfom na baabi a yɛfo bɛn forest no nti ɛberɛ a yɛwɔ fom a ne ɛti sɛ biribia plastic tie yɛadwe sɛ plane na ɛbɛsene kɔ no na ahwe fam nti yɛbɛkɔ no yɛakɔhwɛ sɛ bi obi afra to no ohia mmoa bi a yɛtumi ɛdi kan mudi kan hu plane sɛ plane bi ba plane ba yɛdi nka hu sɛ plane na ɛba nti ankyɛ na plane no plastic agbugum nti yɛteɛ no yɛnim sɛ plane na ahwe fam nti yɛbɛkɔ forest wɔ no yɛakɔhwɛ na obi hia mmoa bi a yɛaboa no ampa mene bra baako yɛfrɛ no gyasi ɛne yɛyɛ sɛ yɛkɔ ti yɛsi forest la na yɛkorɔ na ɛna ɔka kyerɛ me sɛ obi ba ti nipa korɔ no mehwɛ yɛ na yɛ madamfo baako yɛfrɛ no Gideon ɔno ɔbama ne ɔde bɔ yɛ ansɛ plane na ɛbɛsene na ateatɔ ɛmɛgya dɛm a ɛhye na ɛmu nipa nyinaa hye ti yɛyɛ sɛ wɔnkɔ kyerɛ baabi a plane ti ɛberɛ ɔde yɛ kɔkoraa no ɔno koraa no ɔnsa hu baabi a plane no koraa no ɛtotɔɔ yɛ a ɔde yɛ kɔntiɛ ne nam forest na ɛne yɛkɔɔ yɛ ne nam mepɔ no so a ne yɛkɔhu sɛ gya ne dɛ wɔ soro gya ne dɛ wɔ soro nti yɛkɔɔyɛ no na yɛ no kwasɛm ne yɛ plane no atɔ fam ɛbɔ duam wɔ soro duam ɛwɔ soro nti ɛbɔɔ mu saa no na ɛte bɛhwee fam ɛtɔ fam no ɛgya tom ama yɛkɔɔyɛ no na ɛdɛ nnipa a yɛdi nka hu no baako deɛ no wahye ma sɛbe ne ho nyinaa hye ama ɔno ɔda hɔ na baabi a plane te hweeɛ paa na ne gya ne dɛn deɛ ne yɛntumi nhu nipa a wɔn gu hɔ but ne gya ne so gya no na ɛdɛ kɛse paa nti ne yɛntumi nhu nipa a wɔn wɔ hɔ baako no deɛ na gya no ahye no ama ɔno ɔda nkyɛn na baabi a ne gya ne dɛ paa ne deɛ ne yɛntumi nhu nipa a wɔn wɔ hɔ ba plane deɛ na ne nyinaa hye plane deɛ ne nyinaa hye enti ɛbaa saa no na moyɛ nipa sɛn deɛ mokoduro deɛ na moyɛ ɛbɔ nkɔmmɔ deɛ koduro deɛ ɛsɛ me didi sɛ ɛyɛ sojafoɔ ɔmo sahene ana ɔmo captain navy captain ɛyɛ Veronica Adwo ahen yɛ a wɔsan so yɛ PRO ɛde ma wɔn mo ne krataa yɛ a wɔde ba abɔntene sɛ ɛyɛ 3 crew ɛna afei so 5 passengers wɔn anya nkwanhyia yɛ a ɛyɛ helicopter na ama wɔn nyinaa ɛwɔ no yɛyɛ gye di a ne sa afei na yɛmmɔ nkɔntene nkɔpie mu ɛwɔ aban mu so ɛnhwɛ okay asrafo aka wɔn asɛm awie ɛne yɛwura John Dramani Mahama ɔne ne dɔm no ɛsoma saa nkɔfoɔ mu a wɔn kɔ yɛ mu kɔnya nkwanhyia no yɛkɔbisa wɔn Julius Debra yɛ a wokɔpie mu ɛwɔ baabi a Mahama ɛwɔ yɛwura John Dramani Mahama ɛwɔ no wɔn a wɔwɔ hɔ nyinaa wɔn captain wɔn staff chief of staff mekyɛ ɛyɛ yɛwura Julius Debra yɛkɔbisa no ɛhwɛ sɛ ɛnsɛm a ɛkɔ so no ɛyɛ no koraa na ɛna yɛwura John Dramani Mahama sɛde na nwɛsi ahɔ no wɔkurukye ne magu krataa so ɛna ɔde ma Julius Debra ɛma wɔpieyɛ ɛne yɛn ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ mena yɛnkɔ nkɔtie ɛyɛ Julius Debra ɔbrɛ a na ɔbɔ amanneɛ sɛ yɛmpa alright abusiano ɛnyɛ yɛ krado ɛsan sɛ yɛwura Julius Debra chief of staff ɔwɔ no edu baabi na ɛsɛ sɛ yɛkɔmisa no na ɛda YouTube no so nti woba ɛyɛ Katakye FM TV a wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ hɔ no na mepatwɛ video yɛ a yɛde atwa mu wɔbra eyewitness no mobɔ nkɔmmɔ no ɔda worɔ ma yɛde credit ɛbɛma ɛyɛ UTV foɔ yɛ a wɔn ɛne bu san ɛkɔtwa ɛde yɛnti no yɛnkɔtie ɛyɛ Julius Debra ɛnra wɔbra na ɔbɔ amane Anala flying officer Manin Chum Ampedu and Sergeant Ernest Ado Mensah. The President and government extends our condolences
and sympathies to the families of our comrades and the servicemen who died in service to the country. All flags are to fly at half-mast until further notice. Thank you. Persons in the tragic crash. Dr. Edward Kofi Omane-Boamah, Minister for Defense. Alhaji Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, MP, Minister for Environment, Science and Technology. Alhaji Muniru Mohammed Lemona, Acting Deputy National Security Coordinator and former Minister for Food and Agriculture. Dr. Samuel Sapon, Vice Chairman of the National Democratic Congress. And Mr. Samuel Abuaji, a former parliamentary candidate. Squadron Leader Peter Bafemi Anala, Flying Officer Manin Chum Ampedu, and Sergeant Ernest
That's about it. We are still on the show this morning. Katakyie 90.9 FM. I'm outside the Rouge Medina na Yeguso Anopeno. But then before we nika entuja ansana mashamen komo to chena say with the NCCE Anopei also. We are still mourning as a country and as a nation this morning. Asamna atu mine anu odin. But then ye be a Katakyie FM fan club. Enti what otie ye na pese Katakyie FM fan club. In fact, yes opempo. Yenina wo otie ye bia. We are inviting all of you. Ye free bia we yentieska yentua hwe. Brana fa ho bedom ye why. Number obe fresh so ne we din komo. After this show, 0544 79 15 04 0544 79 15 and 04 Katakyie FM fan club no ya she ho dwumade no ase ehun toto ye ekoso nti wa wotie ye bia wo ka ho bra na be kan ye ho 0544 79 15 04 na me sorry pet na wa frame me na fe ye di nkomo ye beji details na fe ye de waka Katakyie FM fan club no ho brepam ye be frame meeting na ye nyina ye share enti 0544 79 15 04 me sorry pa na wa frame me why men frame me sisia 0544 79 15 04 quickly yanko na ye ni nkomo anopei ojimedi ni so mani mu frama na ebo ne nye ti mu fa na saa why kasa no down but then mu fa na saa but me se men frame sisia why ye pon a ye sorry pe na wa frame 0544 79 15 04 fra wasem nyina yetia wa Katakyie FM fan club no eno ntina wa frame no me sorry am send the number no atodwa bi manopei ye ne mpanimfo bi ahia as usual ya wade bia ne NCC ahia ye di omani mu nkomo a eye the constitution for that matter anopei so Mrs Caroline Mensa last week na ofia ha anopei owa oni mpanimfo awdo mienu enso ofia ha Madam Juliet Zanjina obodi ni ye di amamena fei Madam LC Osu Mensa Mamesha Asienfree Mrs Mensa eso Madam Caroline Mrs Mensa. Good morning. Good morning. Pacho bibi aboko de. Nyame adom. Bibi aboko. Ede radiase. Said ye koso Ghana no wati bi kakra. Ate kakra. Mumbo de mo na ya mbo hunde wuro kire ye. Anope mo ayi mobo enso nya hwe. Ni nyina ayi omai. Bibi atumisi. Sa. Enti na ya maye ho ye akọ.
na bibia etumi aye fine pa mame ko Madam Juliet Zagina so no money di ni ye mame. Madam, good morning. Good morning. Bibia aye boko de mpacho udi no boni ye mame e sen Zangina na kire sei it is a great king. Oh wow, wakasa wo ye fe o so hima so okay, right now fe oho kan we Madam LC Osu Mensa. Madam, good morning. Good morning. Bibia e boko de Nyamiado. Pacho ya kasade kese kakra mame. Pacho yo mate. Right. Mrs. Mensa de penimfo yi obia dibre ewo NCC no betu jama ye na fe ya hye nkomatwetwe na se tew ye nche ebre na aka nti na ya boni tew na fe yeko penimfo a ode omunam yi ode yini mo dada last week ni ani uhiai na omomaka Juliet, Sister Juliet, your friend ACEO, Assistant Civic Education Officer. Okay. NCC. Okay. Nkariye Wabija. Echima Wabija. Right. Yeah, live on YouTube neso. KatakyieFM TV nti yempeni for sha ho fefo na omote so omoda so efe kama nti ba YouTube neso a KatakyieFM TV obetumi abehu omo. Aha, na bibia akoso. Okay. Ene Sister Elsie, honestly, a national service personnel. Wow. Or in office. Now, answer na mekoso mechia omwa omwi omusuya funo ya mamu yako. Ene Akakyie etiefu nia yechi obia. Na ye ka che busuya funo se Nyankopon enhye omodin. Okay. So okay. Right. Nyankopon enhye omodin dia na ye nhye. Last week we gave the overview of the constitution. Yeah, recap in about 2 minutes. Now, fe yenhwe tell be na fe yentoaso. Yo me da se. Last week no senia kan no constitution amemu senia eshase a first republic, second republic, third republic and a fourth republic yi woman eno ne democracy. Okay. And no mo call referendum mo shia no mo to aban e ma yete ase say everybody has the right to vote. And yes, military rule no senena Dr. Kwame Nkrumah na pension buzia mo no na omuruli yen no se sia na de akoye say kebi mamin kebi edwuma. We all have the right to vote. Let's say by force say yakofa oman penyini e de abehye yankon se sia na obia was all right na amamra no so ekoso ye kan bibi kakra about the preamble no introduction said the whole summary of the constitution obie ho na normally ho na I am funny serious but obie preamble now it talks about the whole constitution na enyamura constitution it's bia opese na friend preamble no very good we dey na utwi no shada nya de sa nti ye be ne sa eni minimum nsem ni nia summary no bibia ohwehwe e constitution 1 to chapter 26 nia we read the preamble na utumi hu ne tofa ngete o mabo you can find it at the preamble. Okay. Nina. And I sound so share some articles. Any chapters, right? Chapters. The constitution. Okay. Chapter 1 to 26. Wow. You share Nina so. It is a break way and you know who come you did. That's right. Yawada be a baby baba no. Okay. Because he said Omanfo no ebehundi echo. Right. Now member Madam Zangina so. Na tell yes say the constitution no edienti kura na hu hia edienti na hu hia we de Madam Caroline wow dia edienti na hu hia esese omanfo no kura no omohwehwe constitution na chi kwan edienti na hu hia. Okay. So because the constitution didn't na hu hia constitution is the law of the country, is the supremacy and the modru and na ye amamra tumidia country Ghana citizens ni amanfo chede citizens ni all Ghana and ye yusu and ye the boy ambra obi beka say as a bible and na ye tumidia eboa yen to know the laws and the rules and regulations
ɛwɔ yɛ man mu ntini yɛ Ghana mmra amamra obi ntumi mfi Togo ɛmfa ne mmra ɛmba mekasa me fi Togo ntini sɛ na mo vote wan ne saa na yɛ hɔ no ntini ɔde ne mmra ɛbɛkyerɛ wa yes that's what you do dabi constitution is the laws that guide us as a Christian a kwa sorry a Bible ɛyɛ wo guide ɛkyerɛkyerɛ kwan no saa na ɔman no your Bible, a constitution, a omra, a modru is the supremacy of the country. It's bibi obey bia a book if it doesn't go with the constitution, not just say what umra. I see. Yes. To be a bibi obey be nice is a oyen. Let's say be nippano nim and they be a oye. It's a nunti and a mama education. That's right. It's ignorance of the law doesn't mean say we bet me a bibi free. Even though you don't know, once it goes against a mamrano, you'll be held liable. It's not just say who he say yawa de bia no kra no tiefo ne ahwefo ne hwe ye titiru pa. Sir. Just say the all kind of brofo say we say ignorance of the law no is not an excuse. Not just say so we mmra no no nche say we fuma ye de be chew da be yan fan chew once the law says men ko wia ade we na wo I said you don't know na wako we obi phone iPhone na achi wo kroma and the fact that you are ignorant na nche say you be left to go free mano ene wo bedi say na say Madam Zanjina odi kakra be ka ho ana dear Madam Caroline Akin se obi nim emra no enti olo tebu obi tie ko be ka se na constitution me dem me tie man me didi me ko ba me hu be ni hia hu be kra de hia okay kakra me de be ka ne sister Caroline constitution de untini nka se wunnim enti no wo de be bibi against constitution. I see. Enti na ye best tina pepe ICC stress say obi bia wo ye Ghana ni bi o so hu emra no na emra na nkoyo because wo fum emra na untumi ngaka se na untumi ngaka se minim se emra ni ye say e na makoye enti ye best stress say obi o ye Ghana ni bia no o make sure say constitution at least a day bia so untumi read a whole chapter cry bia page kakra on ba kumienu bi bom se na be ya on konkofom emra no because emra when you once you are a citizen no e was say woni emra na ejuma because say nyina se be ka say minimum emra no mafom minimum emra na ebe ma bone ne nia enya akoso okay because e bia me plan say there's double voting nye mako vote double na me ka say minim na bia e de me ho ache me ebia no bufro so akoye bone foforo ebia okwa bufro so be ka se minim te be sa na emra na ye share ni se nya adwuma mo ye ho ban entimi nya adwuma okay enti na emra no se wunimu once a wo be fom emra no se na emra ne se na eni ubedi aha nti e be stress emra ne de wo ya akola pe o se wo hu emra no so that you don't commit yourself. I see. Na emra ne right Madam Caro going forward, we better dive much into the constitution, but then NCC muna mudi ye nim mama ye di sa constitution hon komai obi tie ono wani constitution ni bi ope anase adwumakuo bi omo pese omo enyamu nimde emu nchirechire mu emu nteteye ana ono be de na wanya constitution obama so ye akonya sa wo akonya wo pa ye endorse ne bia mo bia even so onimpo na mo ye 2 na 3 na mo wo ekuo mutumi frɛ NCC for ye betumi aba be church mo na we so constitution o ma ye in such a way say it is easy to get hold of it into won bi kra no wutumi kɔ internet ne so a wo bi constitution a wo betumi download wo be hu ni nia wo senchechire mo ko na wo nia say ye ba church wo ba ya officer wo tu nsa frɛ ya ye tumi ba Masia so and move at church constitution a pipe and wet church mu say this is how the law goes is the highest law of the country into no unimu ufuma umbachunti unima ebeboa into ya so NCC no mabie maso no e da hosa no obi ba ogiska obi nim so obi nim de moye kra ho obi ba maso ya mugiska na wo sieska me pa cho
that's question when who here pa NCC Uba will do everything for you in the name of governments de boa ama mind say ye be hu ye law no say na be boa mene wo any individual say na be ya unko form mbra nti ye nje wo hwe ases ye bie once out me ba ebe to ye nkra ebe ma nkra say wo pese ye ba ye be church say we are ready and one say ye hu time no we na ebuki ye no we book ni aba nti ye nje wo hwe ye kwanye bi obi atumi ba ebe right me ba o hanche de nkomoni besi me ba na fe any other year pesa wo de ka ho no na wo de aka ho na yes but madam Zanjina mami musaw enkrofo ahodo binum ben sa no mbetimi ato mo sa fremo say bia maybe me hear mo ha mo mra ana enkrofo ben no mo sa say bia obi ati ni fie bia as an individual obetimi afremo ana obeye mo den this will bam ho by force and now say you made us say actually you know and shadanya office work more field work okay ye kwa bonten enti moto ni ekuokuo bi obeto nsa frɛ bia ye our doors are open to them say ye schools say ye churches say ye market women say ye fie bi obi oni nebusua so pese ye me church omra na ye no ye be obama ye be ma time and obama ye time ebia no bi so afre baby nti ye be ma ye be booking time no e da no bre no na aye anopa yetimi ko bi anopa yetimi ko bi ewi yetimi ko bi enumre sorry nkuo okay munyina afre ya ye beba ye nhye da ni ekuo anase group potia ye ne omo ye we timamuni bia no pese ye ncheche umra na wo frɛ ya ye beba sɛ my sister kan no ye njisika ye nhwe odi ane sɛ wo bebe hu no ma ye time no any location baby ya pese ye hia sɛ ya sorry dan sɛ ye school mu sɛ bia mo hanum kran e bebe hia mo a ye ni problem dia sɛ be ma ye time no dan na ye ba ya be ne fefefe right Madam Carol then a person de kan ho bio na fe na de no ye nyane rapia on today's all sani si aka na bebre no NCC ye wo ho ema Ghana timamofo na o mania nti wo problem bia wonti ase e wo constitution ho a ye bie kwan se wo betumi aba ya office ne eni we booking ne aba be hu ne enom aye mpanse na we are citizens of Ghana so make sure se wo be hu umra na e boy ho ban e chen se ye say the laws no ye say se na be ya enkoye bibi entia emra no na at the end of the day you be held liable and no sa na boa e ma wotumi tsena o man mu e live mu e ye nia man pa o ho ba asem I see. Katakyie 90.9 FM and I was good so with you anopay and no ye ne the NCCE and na twetwe enkomo ni nyina fa ye mra ne ade ho we will dive deep into the mra no maka cho se nyambotrema yin ebre ko nanim na ye wada bia ye no mbehia ye be deal with the constitution akosi ase se twan na bibia tumi aye fine pa ewo ehonomo Madam Elsie odi bibi kakra be ka ho a na fe de unuano mo aka odi bibi kakra be ka ho Madam wase kakra bi a me so me de be ka ho ne se apart from say ye mra no ma ye hu de wo say ye anase ni say ye no eno so boa ma timamuni bia hu ne tumi a ekuta no se ye hwe preamble na o say o man ni tumi ni nyina hye nipa ye mu ya ye omantifo no ye mu eno nti na ye de mra ebeboa ama ye nkoso ene ye nkese ye wo ya nkase asase so yi aba na mibusa se wunim ombra wunim utumi a ekrawa obeyede na wa nti wo sua mra na eboa ma hu se me ye Ghana ni me wakonya se bia meto aba me wakonya se me so me corporate bia ema ya to me so ma bebi mu dwen se bia sikafo nko ana eto omo so ababa se wo sua mra na hu se oyo mamba pa na se wo hu ni asem bia wa kwenya se emrano de wo se ye boa ono onso ntumi kanti de kakra ti anu ne ye tumi ekura ye me pa chan
Anti wunimu mra na eze wunimu tumi. Wunimu musa. Wunine musa. De unimane se oye Ghana ni. Na so de ema waye Ghana ni mapa no emra no na beka akire o. Ti se wunimu mra na utumi ye no atosi ni kakra. Right. Ye close. Madam Caro, ye close. Then na obeka e de chat won afei. Uwia na wachi asoso na maba Madam Zanjina so ne dini mede na afei maba Madam Elsie soso na afei awie. Senya yaka no ha bebre no constitution no mra esumbo amamra esumbo Ghana ha yedi boy bra nti no as a citizen of Ghana no everybody has to know the little about your laws of your country. Senya be ya obi eden insisiu senya else honestly I can say you even know your rights and protection. What's the constitution is supposed to do for you? Intinano san BBC a wonu run it obi eden entumi insisiu inti kakra me wa Mr. Mabono tofa na yen dan so ensinsi ya office bia mo bia obi atumi ba na wonim constitution na wonim ran so eboa wa mamba emma udi constitution man so sane be ya unkoye bibia ebema ho atouch ma ye bechi watu. Okay, right. Anyway, odama she asoso ma me na me gidi se na otwe so ye be se hia on yo and the chia dia me chia me one and only my love. Okay. Dr. Mensa you medical our medical superintendent Abuakwa. Okay. Polyclinic and name is Sofo. Okay. Pastor and Lady Tando and name midrofu ba kwa ya friend Adepa or hair and cosmetic Abuakwa udruwa station wa or your beautiful lady ukwa and membenia and all the staff of NCC office. All right. You better sepa Madam Zanjina. Yes, Bacho chia mami na fe yenko. Yo, medasi. Enchia edi kan yenko mama ofo me ma me papa Mr. and Mrs. Zanjina na tosu mienu enko mama me boss Mr. Emmanuel Kujo Redu, the district director. And I tosu so nkoma etiefu nyina omas nyamre edi etie yen. Do mu nyina se. Okay. Ye hwe kwanse ye besa hihia mobio. Madam Elsie, ye pon anu no. Menso mechia mikunu ino kofisa akwa. Okay. Peace and Love Church family prayer mi fo nyina ene o man Ghana man nyina mechia mu. Right. Yes so ye da mu nyina ase ye hwe kwanse nyame admo a ye besa so ahia eda foforo na bibia tumi akoso nti we no ye YouTube no de modaso straight nti mo kwa na mo ankasa mo ahwe na emom no mo nhye ma foforo so nya bi mai na mo hu se ya wada bi ani mo be hia wa ha ya no ma subscribe ya mai ye programs no so dia ekeka morning show no hu ni nyina so eye kama pa na ni nyina so modi hu adanse but ye fi sisi ekoi die amansan dawro Katakyie FM fan club no mpacho moka ho mpacho moka ho ai moka ho why ai moka enti 90.9 I say my sound wabam wasan ba enti enya hwe 90.9 ai ti ya na wa hye ne so 90.9 enti enya ne sa why okay enti video no eso wo hono ma ye de be mam na bibia to me I find 90.9 enti no ye be ne sa why na bibia to me akoso kama enye sa enye no anu right enti eden ye da se so dey to YouTube ne so na omanfo nyina so atimi ehu ye friend say ya hoho a omonso so dane da nyina mo bana omo besrayen ewo YouTube ne so Katakyie FM TV eho ena ye da live.
Right, so we're wrapping up on the show this morning. We're drawing the curtains down. Ya konkoma Amaino Emanina. Nafe, Medemubesia. Na yada yampeni fonyina se. Ujuma dia na ya oda kan ketesi Afari Community Hospital, Eja Patals. Honorable Dr. Emmanuel Oseimensa. Nana Efua Bayo. Big Star. Nana will say Eben Champion Mugabe Odende